Adom TV kase ye guso yenkoye nim yekoye nim ane de ne etwem ewo kwawu Afram Plains ene ne mpotamu Afram Plains South na okopie mu ewo ha eko a ye friends Kwasi Fante na omanfo wo ho no omo de adeserde na etum panyifo anim se o hwe omo ayar sabia kakra bi ho ne mum ba bi eje awo eno ene ho akwa atwe ntimpanyifo hwe na wonye NCC emfama omo Nti Polyclinic Polyclinic bi aye kese pa sokopie mu ewo kwawu Afram Plains South nanso no womo eni theater afiwe 25th anniversary celebration a womo eye no administrator a wo Polyclinic Raymond Ayi edin semse etudwa de eya titrupa eni theater eno na yedia tu ye hu se afia ye di 25 years anniversary no na yentimi esre obi biara wo oman mu eni abrochire bebia a yasem akano say ye here theater na e di aboa apinfo a omwo ha no na ni presani pa no omboaye na ye yenkwa yentimi nye senia ye facility himakan no nanano mahemfo a wom nso eba adwumade na ase no enso de nsem se etudwa yesi ebe na baako a enya asam ketwa omaboa yen pa enne ye omso mo peti atai ne yemede se mato omanfo nyina nim ne se yesrem ahoho a omaba ha ene even kwawman ma bia ka kitua bia nswa kitua bia ne ho aswa kakra bia obi abenya no onfamra meboa fo a bemben yen asebe omo amsem omo mo aye na ye koda na no